yi no court ne de mu nsɛm abasa nso na kwawuta fo hene nso wama Fulani fo na mako du nan sɛ wɔnsesa wanantwie emfiri ne nsase ɛso we ne nsɛm ahodoɔ bi ɛna mde so mo sɛ bedwam so kase dem live at DSTV channel 280 Go TV channel 119 Facebook no yɛ Adom TV extra wuhia me a ɛyɛ afrɛ me anochewa ba ajwase wa fe nsɛm ne nkyɛ bo do be de to aso ama Kwantrefo panyini ma Ghana Railway Development Authority no ye ya owusu na onam yama ne bofo KM so na wode ade hwede to Ghana fo nyina de mu se ade ba akọ ha authority ne pa no ye sekete ka kwan aban na eboka ye railways behwe na kwabra na wase betoto condemn na okoto ncha na dwobre no otutu na de ni nyina akọ ti bebi aban na ye adwuma no adu ba akọhwe no na kyese wo mo tutu fa kodo mo ede ka na ebra aban ni nti obe stress wo mpotemu bi ye akete ka kwan ni bi nam ho a mo hwe na mo ho ban 4,000 kilometers. The moment say sikasem. Train kwaso to ye no nye sika. Sesebe aban se sika pudu onte se. Na mka se train kwan ye no nye sika keto anti se oban na ye na dwen se oboa man na mena koso. Na ye ne aye ho obi a ompekro no ye. Ne de anso no de train ade na obetwitwa kotowa. Sebe emoa. Nti no so ya de amefa konyo sa srama for se. Train kwan ye no ni sika na nye sika keto. Nti esre o mada. Omunja sesebio e wo hono mu a na obi akotwitwa na wokoton nemo ye bebo ho ban maybe wo ko e be ye fencing se e be ya e be make sure say na e be CCTV camera na ade a e be hwese obi a sa etutwase mo mudie no e maso but ni nyina wo se ye nyina o man nya ne bo ho ban because e o man japade enya Ghana Railway Development nko ade a enye president dia enye se ye nyina ye dia nti ye no aye o ti o man no se pese kro no koso dia o se nyina bo na ye bo ho ban so won so be dey to trusem no so twa trainer dey no so de ma sebio security agency na o sebio mo so ani ni die Ebusuan yemfiri hono na yenkɔ asɛm di bia mu na enrada Accra High Court ne kɔ asesra mbaka ya afimpiri ne aduonu ba akorim de betu odwa sɛ nipa bi be yedu ba akɔ wo makeka wo ho abomu a kyerɛ wo mo pɛse wotu aban egu na saa nipa yi wo mo asɛm na ogusuwa wɔ court enra na court no kɔ asesra no hyɛ sɛ mu mako nsia de wo mu defo ya kwan ya obefa so atwe waso ne se wode ahoma ebesen wo mo kɔ no nam so ato nanom ewo ensie do na ACP agojo eni mienu eka ho de abetodwa se wo hu so mu nchie mu Adom TV de to so ye be free ho no mo ebrepa mu de ni nyina mu ncheche mu ebebro de ekɔ so ewo Accra High Court efa sa asem edie ni nyina eho na yegusu agyina court nsensem emu na abankra kropom ha se ya court ne fa ya wonom ehwe nipa fa ahode ho nsem so mekyere Human Rights Court ewon kran ha enanu ada na Dr. Papa Kwasi Indium wode kwada Human Rights Court ba ko wo enkran ha no se GN Savings and Loans ekwan ya o my Ghana sika krabia Bartime Bank of Ghana efa so ebo wo mo license to me krata odi dwumagu ye no ankoye nti ebe ya nka court no enhwehwe mu ema na court na kwa aseta no mo kyese sika krabia Bartime no ne gina se awosi ye ne nyina ye se na obebo Ghana fo ho ban wo mo di wonsika akwhye ho ho ban enti se opanyini e de bedan wo mo se Bank of Ghana anye ni ya court ro se wajitu mu enye Remua Bank of Ghana gia woje GN Savings and Loans krata free won sem no eyemrana no de ye adwuma ye chinye bia enihu na efa administrative rights violation ne wonso Papa Kwasi Indium enkrata wo de kotu dwa no kire se anka Bank of Ghana betimi asese ehunu sesika ewo GN Savings and Loans mo no edoso esene eka wonum ede chense Bank of Ghana bebu ne se womoka edoso esene sika krabia no ewo ne ka na aban de wo mu nyina wotua ya nka betimi am wadwuma no akoso enokura na nche se Bank of Ghana ema wo mere ehwehwe won sika semu ene baabi ya adwuma yeko na kwakodura ene se aban ede wo mu ka ankombe hunu sika ewo adwuma ne mu esenti de no wo pere ane se anka license Bank of Ghana age free wo mu nsem no obetimi de ama wo mu biem na nso court ampene a wo kire se ensem a Dr. Papa Kwasi Indium ede betu dwa no enya de a wo beji atomu Yanko kwa utafo na Kwasi opoku minti a wotoso mienu kwa utafo hene na wokyeremu a wama Fulani fo ya abeje mpotem ho aboso na wode adantwie se akuafo mfudie ene a ejapade ahodo bi ono se wamo na mako edu 14 days se womo nsesa wanantwie efrita fo nsa aseso se be akuafo ho womo ebenya hweka ado womo kua no anya so mfaso ja so mbedra adwuma ade na ayeso mba beti abenya so mfaso no obekona Fulani fo anantwie du onan atwa
aduane ni nyina agu ye ha adwen pa ne senti no che se na makomako dunan no ebe so no mpese obewu fuladifo e wo kwawutafo nsase so bi ban no na awotwe mienu emra na ya hyekete se yenye identwi wo kwawu isinsase so no omoma enya dwuma na omoma asojafo no kwan na nadwo no so omuntimi ntu anamon empam mmoa no omunku mmoa no nyina free nsase so maye tuufo odam no wanti ababonten dia betuufo na awotwe mienu no de eduru ho a menyini se yebesa ye enzentrofo nrisi amubio okwan bia yebefa so yebebo nsase ho bae no yebeye ohini ekato aso se onya nantie se fulanifo bi wo honom a wonom abo wontiri mupo se wonom akasa ebema wonom anantwie no enubone anom na wowie a wode bekwa kogu akuafo efuo mu ya wontiri mupo nyina ne se wopese wokum manfo no senti wode adesrede ato aban ene security council enimu se wontu hu anamon ntem ema wonom masanya nantie se esa okona ye nye omo wo nantwie ne deninti no ombeye omadwen se ombe kunkum nantwie ne bi atututu fuom na wo a wo kwa wo fuom ho nim ho hwe no omo ba beto se wo nantwie no pe na omo akere wo de wabre police fo so yo omadwuma de a evidence no mo de ye adwuma e ba ne sa na ye so omo be di enya na omo tuye so esa etini amaka che ma de so ye ne se e free na ekro wo kwa wo fuom na se wo se nantwie bi ewuda ho a fra assemblyman fo na omo a na omo no ko police station omo ko report Yemfi wane yanko waswafo ya washe amambre ni amane ne som ho nsem eso Minister of Chieftaincy and Religious Affairs Steven Asamoah Boateng wadi adesheria to kabi omfo anim wo man mu se wasrada ebe ya nka wo mfiri hwehwemu ase ni nyina fa mampanyi dada atame ose kwane ofa so efiri mu no no nse nche bia na abusua no ede kwadan Ghana mampanyi se ebe ya nka autopsy report no wodum hia no wo adekode report eku wonom de hye ne no na opanyina Asamoah Boateng da no atum bi se kabi ya se opanyi no konfa so koyo no manfo bi emiemia so ampese ho asem ne bepie tebe ya kaka bi womfo no ma wani nya den na wonye nhwehwemu nkosi ase na ehu muaye emrabonten etebusu pani ababisa asem a wo ne ba wo nuantie nyande oka na obi ayeko mbi obi adwani dwane wo nuantie nyande wo nuan wo si wo wo nsem anopa no wo nsem chief of staff sabe na ho no Newman issue statement say 1:30 p.m. What 37? Into on the occasion wo on nsem occasion no any 37 there no so who hear them contradiction them but when your politics obi ewu or dey o mampani yen kan ho asem dey siesie nti e ben ne den asaban oba bebisa no me dey o ma bebisa asem me gidi say wo se hwehwem Swafo no kasaye mu no wasan si ditu da se ebra mampanyin dada ebusua ekọ o mampanyin ni aso ye ensem bi a wodi tudwa efa ekumfi empumtuo ho no enisa manfo adwene bibia ewo akire esan se wonom wo wokeka nsem efa ho nyina no wopese wode ya amanyosem na wonya so emfaso ene nyina enim amanyosem no ye ba mu a upowumpo omampani no ye constitution mraku kasia no chese oma ne mpanifo no na ministers ne nko bebi bebre a ombebemben omo akasa edehye no ne omukurum so na be a wo ti asem no a utumi ben no politics e fred bi a lobbying utumi ba na the pressure kakra begu no so no ye nti wa mamu bi ya mo yi na firi ho nyehwe mo abekene de asem a ne kan asem a ehu me maka no ana maka anya se mo mo ne mo kan de se en we yinani en o ka bo o mo wa yenyina sanse mi so na bedwam so kasia me de so mo ye mfa nyina nsi efa DSTV channel 280 Go TV channel 119 Facebook no ye Adom TV extra wuhia me a eya frame anoche wa ba adrase wa ye da ye ho aba na de obon krata pensem online portal so nsem ebeto so